eko asante mantemo bebe kakrenie na emimfo bi ekudi utumfo Asamponhene ewu oheneba Kojo Football na no na okọ enemafo social media bia aba eso a amanfo sha asem do mo sa etnetne Ejuramanhene eso berima osehwede otosomienu se de course nana edim hu bi na no na ato ne sam de afresh entrofo aka che mo se de ekoso ni nyina na nya de asem no onim hu hwe Nananam atrakunya omuwo Ejura no wo Ejura sechedumase mensinimo ewa Asantemantema enyina ehia na wotwe awieye ne nyina na se eye Ejuramanhene berima osehwede a otoso emienu eno ebepie mu ohodoma wo mu ehia na ne nyina na se ebeye enakakrani ena asema yempese ebete asema enwono asema eya eto eye Asanteman ne nyina na se otumfo Asamponhene eye oheneba Kojo Afodoɔ emimfo etimi ekoye no dom a womu ekunu ya asese a policefo mo Asantemantema ehwehwem dendende asem yi emra womu ekum nanai womu de ne car ene emu no ekosi ukopiem wo Ejura ekwan bi da ho ekopiem wo nkranza nti asem ne bae nkrofo bi ekoka se Ejuramanhene eye berima osehwede otosomienu ena fra Asamponhene a wo ba Ejura asa owie nei ebesiye na asem no na kure bi anim empo emra asem no esiye no na Ejuramanhene eyade a wotu kwan a wodi dwuma bi ewo France abrochimema okokra Asantenhene otumfo osetutu otosomienu ansampo na woko na eba ne sen na amanfo eyesa na wei ena berima osehwede ebepie mu ewo Ejura na de hye ene ahemfo mo wo Ejura nyina mo hye Ejura se nyina ebepie mu no mo kase asem ne entwe yi ema UTV nsam twofo kopie a ye ne berima osehwede otosomienu atwetwe nkomo ema wo de nsem etu Ejura efiada na mekoye ne kwase adayem se BBC wo krom ha se otumfo de hye bi wo makohu se wo hye ka mu awu ewo Ejura yenkura ne bie ase a wofuru ana wo kosechedo enkranza na aye yese ebi di ba se nipa na wawu no ne nkrofo bi se berima na invite ne se obi di dwato abre no se womra no monka asembi ye kwasi ada no na kwasi ada ya ye kasa asem so kwasi ada no na ni fiada e ba yensa kwasi ada berima ni Ghana ha wo abrochire enti na ye nwanwa na enam se na ye aban asem enti no na police force so eni aban hwehwem ti de bai se busuafo na asa aba be ka se asama amokan no yesi na berima no kra omokan asem na busua no omunnim no medina ye betetale ho no na ma memmanfo mempanyimfo madofo mempanyimfo de wo ma so te ofom no omu hu se wo nipa na ye de no din abetare we hu no woni Ghana ha na da ben na wo frɛ nipa ne se wo mra ne ne nka asem wa Ejura na kyese aye yesi asem na kyese wo hwem aba bia nim na medam ase bebre se mo so monya sa gidie na mame na me sahye mo bobiem se we ne ehye boy tosomienu de dikan me so afena mu so a kyerɛ mo we na tosomienu se me hye mo bo se me wo ho mamo me nya ade a didi mbone be ma Ejuraman me nya basabasa bia be sa Ejuraman din da se de mo gyina mo mame no me so me gyina mo mamo